Nyame yɛ adom a 13th of this month na ɛyie no bɛba so. Sɛ kɔɔto no deɛ ɔde ama yɛ sɛ yɛnkɔ te sɛ wɔn nyinaa yɛ awarefo nti no sɛ yɛhwɛ sɛ ebi wɔn sɛ deɛ ɔyɛ bɔne mu sɛ ɔyɛ bɔne na sɛ ɔbɛba bɛ ka asɛm a sɛ ɔmɛka asɛm so a yɛn yɛn bɛtena ase ne ehu deɛ ɛbɛyɛ. Sɛ ewiase no a yɛwɔ no sɛ wɔawu adeɛ bi na sɛ wɔanyɛ ne yie a ɛsɛ otumi bɛka biribi kyerɛ mpanyinfoɔ anaa nte saa. Pɛpɛɛpɛ. Sɛ wopere hu wakoma nso so a, ah well, nhyia mpanyinfoɔ nso bɛtumi de ato hɔ na yɛhu deɛ ɛbɛyɛ afa ho. Sɛ wonu wo ho deɛ a na wahu deɛ woyɛ, wonu wo ho nso a yɛbɛhu deɛ ɛbɛyɛ. Ɔse deɛ Lumba bonsam paa no no, bonsam. Ɔno na ama me wɔfaase nom ne nneɛma nyinaa yi a adeɛ a yɛyɛ no yɛntumi nsi pii ma yɛn. Papa si deɛ yɛmma no kwan sɛ ɔmmra yie no ase. Ɔno ara koraa wanhwɛ a na ɔmma yie no ase. Abusua mpaninfoɔ sɛ nka fie akyi wɔ hɔ yi a na ɛnni abofono nanso ɛkame ayɛ sɛ ɛfiri fie ada yi a judgement no baeɛ kyerɛ sɛ mmaa no mmienu nyinaa wɔn yɛ yerenom nti ɛneɛ saa deɛ a na wɔn mmienu nyinaa na ɛbɛtumi ayɛ kunu ano mekyerɛ maame Akosua Serwaa ne Wɔdɔ Broni kunu a yɔyɛɛ Fada de Lumba ho no na anka yɛnim sɛ judgement yi baeɛ ɛba bɛtwa biribiara ti a nanso abusua ɛkame ayɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛtwa biribiara ti afei koraa ɛna ɛresan akɔ akɔkanyan nsɛm foforɔ de aba ma Ghanafoɔ rebisa sɛ aso yɛkɔɔ court yi na ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ. Wɔ Onua TV so anɔpa yi, Abusuapanin Tupac ne Captain Smart akasa na wɔn atwetwe nkɔmmɔ na abusua eh, Abusuapanin wɔadi nkɔmmɔ yie paa na wɔrekasa no wɔrekyerɛ sɛ ae saa berɛ deɛ wɔkɔpie mu wɔ court no judge no rekyerɛ sɛ mmaa no mmienu nyinaa yɛ yere na sɛdeɛ yɛnim wɔ Ghana yɛn amammerɛ mu sɛ Eh, court no atumi akyerɛ sɛ woyɛ yere deɛ, nanso ɛba no sɛ abusua no, eh, woba abɛyɛ kunu anaa, wonyɛ kunu amfa amma court, wonyɛ kunu amfa amma wo kunu no a sɛbi wafiri mu no, na mmom woyɛ kunu ano de ama abusua no a barima no firi mu no. Enti sɛ wobɛtumi ayɛ kunu ano deɛ a, na ɛyɛ abusua no na ɛbɛma wo kwan sɛ bra na bɛyɛ kunu a. Enti sɛ court no de ne judgement aba a, ɛno yɛ judgement a ɛfiri court, na wɔn abusuafoɔ no nso deɛ, nea wɔkyerɛ ne sɛ, sɛ nipa a wafom abusua no, ehu na wɔnya nnuhu sɛ wafom abusua nti wɔde kyɛw pa bɛbrɛ abusua no dea ɛneɛ oh adɛn ɛkwan da hɔ sɛ ɔba abɛyɛ kuna na till sɛ ɛkyɛw pa bɛba no ekunayɔ no ɛnyɛ adeɛ sɛ ebi bɛtumi ayɛ bi na ɛno na Ghanafoɔ ɛrekyerɛ sɛ mm ɛneɛ wei deɛ Maame Akosua Asɛɛwa ɛna abusua panin ɛrepem n'akutia saa wɔrekyerɛ sɛ eh sɛ Maame Akosua Asɛɛwa amma ammɛpa kyɛw deɛ a ɛneɛ kunayɔ no ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔbɛtumi abɛyɛ bi abusua sɛ ɛyɛ Maame Akosua Asɛɛwa bɛtumi ayɛ sɛ wɔntumi nyɛ no abusua panin ne nkɔmmɔ no Nsɛm wom paa. Wɔsan kyerɛɛ sɛ, Papa Shi, sɛ Daddy Lumba baabi a ɔwɔ biara, wɔpɛ onipa a ɔyɛ ne bonsam paa wɔ asase yi so deɛ a, ɛneɛ ɛyɛ Papa Shi. Wadane ne ho bonsam duafoɔ na waba abɛsɔne Daddy Lumba so, na saa berɛ yi deɛ, nea asi nyinaa no, ɛyɛ Papa Shi. N'abusua, sɛdeɛ madi kan aka sɛ nkɔmmɔ no, nsɛm wom. Ma yɛnkɔ na yɛnkɔtie abusua panin Tupac ne nkyerɛmu yi a ɔde maa onua Captain Smart wɔ Onua TV so. Yɛba a, yɛba abɛdi akyire nkɔmmɔ. Yɛrekɔ yi, ɛyɛ too much GH. Mɛsrɛ Sɛ wamia subscribe button no so deɛ kyɛ me ɛyɛ a kae sɛ wode bell no bɛka ho saa no upload no to mpɛ wo ne first person yɛ a wo nsa bedi kan aka. Abusuapɛni makye ɛ. Yɛ mu o papa. Na biribiara bɔkɔɔ deɛ. Biribiara bɔkɔɔ. Um, Wadaroma, ɛne yɛn nua Bodi ne mɛm. Ebenezer. Ebenezer wɔ ha ɛbɔ nkɔmɔ no ɔpa kyɛ sɛ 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 deɛ wahyɛ 4 goals to 0. Wadaroma, mokɔ court no ɛkɔsi sɛ? Ɛyɛ fa. Mokɔ court no court. Wogye sɛ ɔsan de ma kɔ akyire no ho abie mu. Ɛɛ mede wokɔ ketewa bi na mewia me. Mehu sɛ Ebenezer no na ɛkɛn. Ae. Court deɛ ɛkɔeɛ no sɛ ne tietie mu nyinaa no sɛ yɛsɛ wɔn mu nyinaa ɛyɛ yere no mu. Ne tietie mu nyinaa. Ɛno ano no. Eti Nyame yɛ adom a 13th of this month na ɛyie no bɛba so. Ae. 13th of this month ɛbɛba so. Nti mmaa no mmienu nyinaa no bɛyɛ kuna. Ah, sɛ court no deɛ ɔde ama yɛ sɛ yɛnkɔ te sɛ wɔn nyinaa yɛ awarefo nti no sɛ yɛhwɛ sɛ ebi wɔn sɛ deɛ ɔyɛ bɔne mu sɛ ɔyɛ bɔne na sɛ ɔbɛba bɛ ka asɛm a sɛ ɔmɛka asɛm so a yɛn yɛbɛtena ase ne yɛhu deɛ ɛbɛyɛ. Me na mebisa sɛ mmaa no mmienu nyinaa bɛyɛ kuna na wokyerɛ mu sɛ deɛ wayɛ bɔne no saa mmerɛ na wɔ line no mu nyɛ nda hɔ yie. Sɛ ɔho sɛ ewiase no a yɛwɔ no sɛ woawu adeɛ bi na sɛ woanyɛ ne yie a ɛsɛ otumi bɛka biribi kyerɛ mpanyinfoɔ anaa nte saa. Pɛpɛɛpɛ. Sɛ wopere hu wakoma nso so a ah well nhyia mpanyinfoɔ nso bɛtumi de ato hɔ na yɛhu deɛ ɛbɛyɛ afa ho. Bɛsisi a deɛ judge no ama yɛate aseɛ sɛ wɔn nyinaa yɛ yere no. Nti amammerɛ kwan so sɛ deɛ wayɛ mfomsoɔ no hunu akyire kwan na ɔpɛ akyire de dwantoa ba deɛ a, aba abɛtɔ. Anyɛ saa nso deɛ a. Na ne na biribiara yɛ bɔkɔɔ. Na sɛ anyɛ saa nso deɛ a. Abusuapanyin a yɛde no akɔ kɔɔto deɛ bɛgye sɛ abusuapanyin wei nko ara na yɛde no akɔ kɔɔto. Menhunu bi mpo da. Yo. Sɛ wotumi de abusuapanyin kɔ kɔɔto deɛ a, na kyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ wotumi yɛ biribi. Sɛ wonu wo ho deɛ a, na wahu deɛ woyɛ. Wonu wo ho nso a, yɛbɛhu deɛ ɛbɛyɛ wo. Wadama sɛ wohwɛhwɛ na asɛ nuhu mmaeɛ a. Mmerɛ no so sua. Ɛno na mmerɛ so aka esusa aka nna mako baako 12 na nnuhu no mmaeɛ a na dɛn na ɛbɛkɔ soɔ? Kasi yɛyɛ yɛyɛ Kristofo yi deɛ a yɛnim Onyankopɔn mmara ne ne nsɛm no, ɛduru a yɛde bɛto bi koraa ne yɛaba hɔ afɔ adwenkyerɛ. Ɛbusapɛni, mɛbisa Ebenezer, baba mi nsa patwɔ, Papa Hye ɔyɛ obusuani, ɔkama abusua no, ɔyɛ. Dabi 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 dabi, Papa Hye deɛ, Papa Hye deɛ Bloomba bo nsam paa no no, nsam. Ɔno na ama me wɔfaase nom ne nneɛma nyinaa yi a ade a yɛyɛ no yɛntumi nsi pii ma yɛn. Bonsam paa wɔ da mu no no. Oh. Ɔne Lumba na ɛm sɛ na ɔmo wɔ grudge ɔmo nka. Nti ɔpɛ sɛ ɔsɛe Lumba yie no kɛkɛ. Bonsam bonsam paa. Wa Deɛ deɛ ɛteɛ no mobɛma no kwan sɛ ɔmmrɛ yie no ase. Papa si. Aane. Papa si deɛ yɛma no kwan sɛ ɔmmrɛ yie no ase. Tí ɔno deɛ ɔmma yie no ase. Eyie no ase deɛ menyɛ sɔsɔ no ɔno ampo anhwɛ a wɔmba. Ɔno akora wanhwɛ a na ɔmma yie no ase. Because yɛpɛ peace. Mpanyinfoɔ ne atitiriw atitiriw bɛba. Nti nyɛ hɔ na wobɛha obi adwene biara, san sɛ atitiriw bɛba. Yo. Yo. Ɛyi, wada ma court no de aka sɛ mmaa mmienu. Na abusua no paa mo anim no, Lumba yerenom yɛ sɛn? Lumba yerenom? Aane. Sisi adeɛ ɛho sɛ Lumba yerenom yɛ mmienu. Ah, okay. Sisi adeɛ kati ɛho sɛ wɔn yɛ mmienu. Na wa aka amammerɛ mu no titiri Asante amammerɛ mu sɛ wowɔ yere mu mmienu na baako pɛ na ɛyɛ kunu a wanhwɛ yie a na kyerɛ sɛ yere no akɔyɛ baako pɛ o deɛ wayɛ bɔne no ntumi amepa akyɛw te sɛ deɛ wɔrekyerɛ mu yi na ɔdɔ buroni nso nyɛɛ bɔne biara na sɛ ɔno nko ayɛ kuna no a na abusua no ani soɔ no na yere no bɛkɔ so ayɛ mmienu anaa ɛbɛyɛ baako. Yoo, meda mo ase. Kase, ɛno nti na mese Eh, me ne abusua no nyinaa bɛtena ase. Nti a mede nyamsɛm bi bɛhyɛ mu wɔ me so anhwɛ koraa ne aba wɔ hɔ. Afei ka se sɛ nyɛ hwee fa kyɛ. Ɛsiane sɛ wode asɛm kyɛ a na womfa hwee nkyɛe. Nti yɛduru hɔ a, ɛho sɛ yɛbɛyɛ ne atoto na biribiara yɛ kamakama. Ɛsiane sɛ mede ampɛ basa. Ɛnti abusua abusuapanin de ne nkyerɛmu baa sɛ ɛwieɛ pɛ na Ghanafoɔ sese yɛkaa sɛ abusuapanin wɔno na ɛsɛte confusion saa Ɛnna Dad Lumba tɔɔ fam ahyɛaseɛ no dii kan de mmirika baeɛ bɛkyerɛw sɛ, Ɔdɔ buroni koraa deɛ, mennim no, na nipa a mennim no yɛ Akosua Asɛɛwa, wɔno na abusua no nim sɛ ne yere ne no. Wo ara na wosan twaa ho kɔbaeɛ sɛ oo afei deɛ ɔdɔ buroni koraa sɛɛ wɔ yɛ yere, yɛaware no ne adeɛ. Ne nyinaa nka mmerɛ nyinaa ɛyɛ abusua panin. Saa berɛ yi judge no de ne judgement aba anka yɛnim sɛ biribi atwa atia. Nea wasan aba abɛka yi sɛ Maame Akosua Asɛɛwa gye sɛ wɔsan ba bɛpa kyɛw wɔ bɛpɛ abusua no kyɛw esiane sɛ n'ano atra abusua no ansa na abusua no bɛma kwan ama waba abɛyɛ kuna no. Enti Ghanafoɔ kyerɛ sɛ sɛ yɛanhu Maame Akosua Asɛɛwa sɛ wɔreyɛ kuna wɔ ayie no ase deɛ, na kyerɛ sɛ ɛkyɛw pa bi ankɔ, na mmom sɛ yɛhuu no deɛ a, na ɛkyɛw pa bi bɛkɔ. Afei nso date no, wɔrekyerɛ sɛ ɛyɛ 13 December no, biribiara nni hɔ a asesa nti Ghanafoɔ kyerɛ sɛ abusua panin, sɛ yɛyi Papa Shee firi hɔ a, wɔno nso, yɛmmisa no nsɛm, ɔno nso aha Daddy Lumba yie. Abusua mɛsrɛ sɛ wo nso wobɛgya wo comment wɔ comment section hɔ de ama me. All the social media handles no ɛyɛ too much GH. Wo subscribe a like na wa share na afoforɔ nso anya bi ahwɛ. Me din de Dark Gold Makram.